Mose Nwoma a ɛtɔ so num anaa Deuteronomy, Deuteronomy ti baako. Yei ne nsɛm a Mose ka kyerɛɛ Israel nyinaa, Yordan agya serɛ soɔ, Araba mpaperɛ so, Suf ntentensoɔ, Paran ne Tofel, Laban, Haserot ne Di-Sahab ntam. Ɛfiri Horeb, Seir bepɔ kwan so, kɔ Kades-Barnea yɛ dadu dabiako kwan. Na afe a ɛtɔ so 40 no, bosome a ɛtɔ so 11, bosome no ara da a edi kan no, Mose kasa kyerɛɛ Israelfoɔ no, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no sɛ ɔnka nkyerɛ wɔn no nyinaa. Kum a wɔkum Amorifoɔ hene Sihon a ɔte Hesbon ne Basan hene Og a ɔte Astarot wɔ Edrei no akyi, Yordan agya, Moab asase so na Mose firii aseɛ kyerɛkyerɛɛ mmara yi mu sɛ. Awurade yɛn Nyankopɔn kasa kyerɛɛ yɛn wɔ Horeb sɛ, ‘Bepɔ yi ho tena adɔɔso ama mo. Monnane mo ho ntu nkɔ Amorifoɔ bepɔ ne nsase a ɛbemmɛn ho wɔ Araba mpaperɛ no so, bepɔ so ne mpaperɛ so ne anafoɔ fam ne mpoano nyinaa, Kanaanfoɔ asase so ne Lebanon so nkoduru asu kɛseɛ Asubɔnten Eufrate ho. Hwɛ, mede asase no mato mo anim. Monkɔ nkɔfa asase a Awurade kaa ho ntam kyerɛɛ mo agyanom, Abraham, Isak ne Yakob, sɛ ɔde bɛma wɔn ne wɔn asefo a wodi wɔn akyiri no. Na meka mekyerɛɛ mo bere no mu sɛ, Me nko ara mintumi minkura mo. Awurade mo Nyankopɔn ama mo adɔɔso, na hwɛ, nnɛ mo dodoɔ te sɛ ɔsoro nsoromma. Awurade mo agyanom Nyankopɔn mfa no sɛdeɛ moteɛ yi mmɔho apem nka mo ho, na onhyira mo sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ mo no. Ɛbɛyɛ dɛn na me nko ara metumi masoa mo ne mo aperedie ho adesoa duruduro yi? Munyiyi mmarima anyansafoɔ ne animdefoɔ a wɔdɛnso mo mmusuakuo no mu, na memfa wɔn nsisi mo so atitire. Na mubuaa me sɛ, Asɛm a woaka sɛ yɛnyɔ no yɛ. Ɛnna mede mo mmusuakuo mu atitire, mmarima anyansafo a wɔdɛnso sisii mo so atitire, apem apem so mpanin ne ɔha ɔha so mpanin ne aduonum aduonum so mpanin ne du du so mpanin ne mo mmusuakuo so ahwɛfoɔ. Na mehyɛɛ mo atemmufoɔ no mmara bere no mu sɛ, Muntie mo nuanom ntam nsɛm na mummu ntɛntrenee onipa ne ne nua ne ne hɔhoɔ ntam. Monnhwɛ nnipa anim atemmuo mu. Muntie aketewa sɛ ɔkɛseɛ. Munnsuro onipa anim, ɛfiri sɛ atemmuo yɛ Nyankopɔn dea. Na asɛm a ɛyɛ den sene mo na momfa mmrɛ me, na mintie. Na mehyɛɛ mo nneɛma a monyɔ no nyinaa ho mmara bere no mu. Na yetu firii Horeb Na yɛnante faa ɛserɛ kɛseɛ a ɛso yɛ hu a muhunuiɛ nyinaa so, Amorifoɔ bepɔ kwan so, sɛdeɛ Awurade yɛn Nyankopɔn hyɛɛ yɛn no, na yɛduruu Kades-Barnea. Na mesee mo sɛ, Moaduru Amorifoɔ bepɔ a Awurade yɛn Nyankopɔn de rema yɛn no ho. Hwɛ, Awurade wo Nyankopɔn de asase no ato w'anim. Foro kɔfa! Sɛdeɛ Awurade w'agyanom Nyankopɔn ka kyerɛɛ woɔ no, nsuro na mma w'akoma nntu. Ɛnna mo nyinaa motwene pinii me kaa sɛ. Ma yɛnsoma mmarima nni yɛn anim nkɔsra asase no mma yɛn, na wɔmmɛka kwan ko a yɛbɛfa soɔ ne nkuro a yɛbɛduru soɔ no ho asɛm nkyerɛ yɛn. Na asɛm no sɔɔ m'ani sɛ, na mefaa mo mu nnipa 12, mmusuakuo biara mu nnipa baako. Na wɔdanee wɔn ani foroo bepɔ no, na wokoduruu Eskol subonhwa mu, na wɔsrae. Na wɔfaa asase no so aba bi kora de siane brɛɛ yɛn, na wɔbɛka kyerɛɛ yɛn bio sɛ, Asase a Awurade yɛn Nyankopɔn de rema yɛn no yɛ. Nanso moampɛ sɛ moforɔ, na motee Awurade mo Nyankopɔn anom asɛm so atua. Na munwiinwii mo ntomadan mu sɛ. Ɔta no so na Awurade yii yɛn firii Misraim asase soɔ sɛ ɔde yɛn rebɛhyɛ Amorifoɔ nsa na wɔasɛe yɛn. Ɛhe na yɛmfa nkorɔ? Yɛn nuanom atu yɛn akoma sɛ, 'Nnipa no soso na wɔwoware sene yɛn. Nkuro no yɛ akɛseɛ a wɔatoto ho afasuo kɔ soro. Na bio nso, yɛhunuu Anakfoɔ mma no wɔ hɔ. Na mesee mo sɛ, Mommma mo akoma nntu, na munnsuro wɔn. Awurade mo Nyankopɔn a odi mo anim no, ɔno na ɔbɛko ama mo, sɛdeɛ ɔyɔ maa mo Misraim wɔ mo anim no ara, ne ɛserɛ so a wuhunu sɛ Awurade, wo Nyankopɔn kura wo sɛdeɛ onipa kura ne ba, akwan a mofaa soɔ no nyinaa so besii sɛ muduru ha yi. Na yei mu nso, moannye Awurade mo Nyankopɔn anni. Nanso ɔno na na odi mo anim ɔkwan soɔ sɛ ɔrekɔsra mo nsraban kyerebea ama mo, ogya mu anadwo, sɛ ɔrekyerɛ mo kwan a momfa soɔ, mununkum mu awia. Na Awurade tee mo nsɛm no na ne bo fuiɛ, na ɔkaa ntam sɛ, Awoɔ ntoatoasoɔ bɔne yi mu nnipa yi mu biara renhunu asase pa a mekaa ho ntam sɛ mede bɛma mo agyanom no, gye Yefune ba Kaleb, ɔno na obehunu, na ɔno na mede asase a otia soɔ no bɛma no ne ne mma, efisɛ wadi Awurade akyi. Me nso, mo nti, Awurade faa me abufuw kaa sɛ, Wo nso worenkɔ hɔ. Nun ba Yosua a ogyina w'anim no, ɔno na obeduru hɔ. Ɔno na hyɛ no den, na ɔno na ɔbɛkyɛ agyapadeɛ no ama Israel. Na mo mma nketewa a mose wɔbɛyɛ nnommum ne mo mma a nnɛ wonnim papa ne bɔne no, wɔn na wɔbeduru hɔ. Wɔn na mede bɛma wɔn na wɔn na wɔbedi soɔ. Na mo deɛ, monnane mo ho ntu nkɔ ɛserɛ so, Ɛpo Kɔkɔɔ kwan so. Ɛnna mobua see me sɛ. Yɛyɛɛ Awurade bɔne. Yɛn ara bɛforo akɔko sɛdeɛ Awurade yɛn Nyankopɔn hyɛɛ yɛn no nyinaa. Na mode mo akodeɛ miamiaeɛ no, ɛyɛɛ me sɛ bepɔ no forɔ yɛ agorɔ. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Mommforo nnkɔko, na minni mo mu, na moankɔtotɔ mo atamfo anim. Na mekasa mekyerɛɛ mo, na moantie, na motee Awurade anom asɛm atua, na mutintim mo anim foro bepɔ no. Na Amorifo a wɔte bepɔ no soɔ no firi behyiaa mo, na wɔtaa mo sɛdeɛ nwowa yɔ, na wokunkum mo Seir koduruu Horma. Na mosiane besuu Awurade anim, na Awurade antie mo, na wanyɛ aso amma mo. Ɛnna motenaa Kades dii nna pii sɛdeɛ nna a mode tenaa hɔ teɛ no.